So, Shano, na chief farmer, your war, Huni Valley, or Prisia, Huni Valley, or Western region, Thomas or say, and they was say apart for, yeah, I was 1 year, Jumani Bini Huntino. In your how I will warm to my ye path, he says, I won't qua. Now, quiet no a swan. I said, I watch and a bro. When Adom Kasee, Adom come. Ebeburu emfie duni ena koku a wodua eye ho adwuma e wo man mu no eso ate abafom ya ne nyina gina akate a ate asi koku so ene galamsey ho nsensem a ne nyina edi nsonsanso obone agyae koku kua ahodo so e wo man mu na no na nchen no apafo a wonom ebeye kua nso enyade a wonom ewo bie Thomas Osei chief farmer e wo Huni Valley na wo kiremu a esanse na nsentem hanom wonom enya apafo ya wobetumi adokoko fuo no eka ho bi na ama wonom kua no sesei eba fom kra wosi sudua se emebunu ene je ho se wode won ho ebehye galamsey mu sense wobeye kua nsente wode ato aban animu se wonfa akade bebre emo akoko akuafo se ne ebeye a wonom so betumi afa apafo ya wobetumi ado afuo no odeba wasmar kanu o makoma so bebre because koko dman inyinedu iye pain kakra especially obi a nefu wo akiri ntumko oban sa mrantefo na omumu na yebo wo pa mo ye adwuma no but this time because of galamsey nti onyo bia oso ye pain nkwara so wo mo school buwie na fu no asai na koko na asai oban sa de bia o ma no ye koko no ekofom ye nkosoro da de bia koko no adwuma no ekofom nkosoro da nti obisa ma se ne nti galamsey fu no abanhwe na otu galamsey ho na so no ba ya yamrantefo no ye de ye ho be hye koko adwuma no mu. Samuel Osei Ghana Cocoa Board regional manager na ono so ene amane boni enkomotwetwe mu no ene wodi tu dwa se Ghana Cocoa Board ene ankorankora adwumakuo binom edinsa wo so se be ya obema koko akuafo apafo a woni wonom ebedo wo afu onse akuafo no averagely no koko kuani is about 54 years ai ene dwumadi a efro dwumakuo efro mo afani kumad ato Kasee partnership se omommoa na omompe emrantie ni mabawa ene enye se corona ye twafuo adua no ho kwan maybe bi omenya nipa bia nti ene so ti se akafo no bi ka se nipa bi free bi nkran bi mu free Kumase apa nkoguto ma ompa bi ada o se na chief maku ebisa we che se Cocoa Board no tu anamon afa sa bonus labor ho ha no ho se betimi aye yemfuo no de akanwuram na ne betimi aye ho adwuma